Okronkoni ede animuonyam ne na ase ema wo. Ohumobro ene wodo. Awurade ode ye kɔ ode ye ba. Ene nso o mai ebepie wanim. Sese me nyam wanim adom nso enne. Se de be ya ebepie ye be kɔ no na adwene mu abie na inimdi sese ye e wa brabom. Eda wase. We ne Awurade Yesu din mu. Amen. Yewoni en transi. Ede Nyankopɔn ase. Awurade gusu esiesie ansan munum se yesua bibi afa enkwan woma no ho. Awurade asam a eye enkwan woma no. Sɛdeɛ tetefo no twere no ɛne sɛdeɛ ɛbaa yɛn nso yɛn nkyɛn no ɛno ara na egusu a yesua ho asɛm no. Nsɛm a yesua no emu dɔ. Nti ehia nipa a n'adwene mu dɔ. Na nsɛm wɔ nso a inyani etia a ɛde yɛ kɔnkan. Bible sɛ wɔn a anyini no wɔn do mutumi wi dompe. Kɔsɛ wɔn mutumi sesa nneɛma na wɔn bu nneɛma ho atan. Afoforo no deɛ ɛsɛ mebia no ebi a wɔde deɛ ɛkwan wɔ mu ɛma wɔn mo. Nti nneɛma a yɛsua no ɛfa obiara nkwa ho to obiara ma n'animmerɛ. Ɛnyɛ sɛ media mi nkɔ school wɔn sɛ deɛ wɔn nim akenkan deɛ yɛbɛkenkan efiri nwoma mu no ono onim akenkan. Nti mɛka sɛ bi a adesua mu deɛ wɔyɛ ni frɛni. Nsɛm a de aso etie mu deɛ ɛne nkwa ho deɛ wonyɛ ni frɛni. Nti yɛne yɛtime kenkan no yɛma ho nhia yɛn na yɛtumi aboa yɛn nuanom nso a ebi ɔmo kora de ɔmo ntumi kenkan koraa. Na yɛhunu sɛ Nyankopɔn asɛm mu no a New Testament no yɛ translate free original Greek kasem na yakonya ni mienu Alexandrian text and Byzantine text aye majority text and a minority text. And then yegusu aye yehwe mu no na omo translate aba kasa bia mu amaye no and yakonya na miensa. E be translated from minority text in the street and e been so you free majority text in the street. And ebi no nso de omo fa ni mienu ofa bi free ase no ofa bi afiri ase eno nso yabobbo so na enen nso yebekọso ahwe na no yehwe solutions to the problems of majority and minority texts. Ene yehwe part 2 yehwe minority ene majority how no eho aduro ofa to so mienu sa Bible no yesi translate free Greek asem no yakunya no majority and your minority no chese e kan majority test ya meaning say mo ba school acha na de mo follow ni mo bu ha na ansen oyotum kakra absent na do so nti bia na we hu di yen ka pa no ha bo mo na hwe di aka na kira kwa bi e kan majority test ya na test no na say omunya test ni bebre na do so pa nkrata no na ya twetwe Nyankopɔn nsɛm mu no na ene do so pa echen minority no enti na fen minority test no na we di no so we di na do so ye ka die twi Bible esi ekura yi omu yi firi kasa bi mu na ma yen enye Peter wa antwe ne Bible no twi die kenkan nyina ya antwe ne brofo na omu hwe die omu twe na ye giri kasa no and omo translate free mu emaye na eno na emeno ko bebre nu anti no yakonya mu mienu na ni mienu nyina no omo ye adwene obibia mu na ne man ketenkete bi na edi differences bi aba eno na yegusu a yeso bo ndo bia ma ho asem ehia no. Amen. Idi kan hu no se both majority no and minority no so omo ye adwene nkoro ebi ase fa Luke ngoma na yekenkan chapter bi ni verse bi na ho no omo disagree omo nya dwene ba akọ but asem kro no ano enam se dia gospel ni bi ase atwe ne wo Matthew mu na ho no sa asem kro no omo agree dia omo agree ye no dia ho no owini ye no ono na fa na ye be kro minim se mo kan sa asem no very good ndia ye se asem a emre bia no ebi adanse ni ho no we se we ye ne tietia we nso eye ne tententen
ndi enim hunu se de wo ye ne tietia no o mete wo yibi firi mu ananse de wo on ne de no waaye no o de bi kan ho adanse bi ani ho sa na tie de ya ne mo menhwe twensam aka ne mu wese be ye ba ko hunu se de ne de wa no ne de ne de etia no ye ko hia ne ba bi na fa de wo nyina ko ya dwene ewo baako na fa de ne de etia no ewo verse bi no wama ne de na aware me se baako pepa ne de ya na sa adanse bi aba se se ne ye fa de ne de ware no amen tinenso ti Bible no ankasa no o provide solution ma yen onyankopon a yen som no no o de solution so e ma yen se de be ya yen nyera ti Bible no ankasa no ono ansa ne ho yade ono ankasa nyankopon adom so nti otimi sa ono ne ho yade na Bible no a edume bi a de Yesu yen ya na ye be hwe ne hawa no adu e fa ho e fa tosum yenu no mumie hu no se Greek kasa na e de twere ma yen no sa kasa no ya na ekwan a efa so ade New Testament no ebia de ebo a wo mo ema emu eda ho ema wo mo ne se one ana ejanama ba miensa bi so wo mo hwe manuscript no ye ka manuscript ya ne ye ka handwriting menu no eye hand ena script no so ye atwere nti de wo mo do mo nsa twere manuscript no mo nsa twere to wo ma ye no eye baako wo mo hwe omo ebia yebes ebia di New Testament ni si wono no ya hwe because edo so bebre eno ye ba manuscript no atwere no ana fa tu omo hwe version so e ka version no a ba bi e free buy no se ebia nka yo twi version yo fancy version ebia yo King James version yo ni international version to omo so omo hwe versions no se ebia di free Alexandra buy di free ebia ha buy di free ha say buy no no mo de atoto ho eno so na ebo mo nya ade New Testament na si ho eno da nchen so ba akon so a efa ho so no se eye church fathers no omo writings. Praise the Lord. Yes, church fathers no omo so ye hwe omo so omo writings ebinum ho a onyame asemi e baaye no Peter no mo free ase se omo kanya ngopa asem no ebesi nkrofo be so ejanum bi eso asem no mu omo so eboa ma aduma ne koso na omo so twetwere books bebre omo so from church fathers ebi was from apostolic fathers omo do mani hunu Peter nom ene omo so a omo mfomo ni hu Peter nom but omo tena nkofo bi a omo do mani hu Peter nom na ase san nkofo nyina no omo so from so church fathers nti omo so eboa etwetwe ne ma bebre nu a emaye eno nso ihwemu a etimi boa ye ma yenya solution na de ye ka ho asam nei quotation bebre nu a na beba to no obia ensiesie ne ho first pa no na eba translation mu dia na King James version no pa na ade edi akotene pa yi eno na tini e pen King James version only just na na teso but afi emre no ekono omo ko discover books mienu bi na sa books mienu no na omo hwe emu no de ka Greek Bible ne di achi no omo ko hunu eho enhoma bebre bi sa books mienu bi ndi omo hwe emu no omo do to ho no omo adwene eko sa minority test no so ene ye beba so na sa enhoma no a omo hwe emu na omo print ana so omo translate bi efe no book efe no Revised Standard Version no wa kan won asam kire emu no eno na omo hwe emu no omo translate ye e de Alexander ne kan ho to omo hwe book mienu no a ye discover ye no na omo hwe a na omo hu so ache na fa omo hu ne ma bebre nu a wom na eno na ekofa ne ma bebre nu a e baaye. Praise the Lord. Ese book no ba ko ye fe ne Codex Vaticanus yenka Codex Vaticanus Codex Vaticanus eka Codex yani eka book esa ka English book and Codex Vaticanus no eni enwa ba ko le di nti efe ne Codex Vaticanus ne se omo ko hunu free Vatican na bia pope tie no eho eno mo ko hunu sa book no ewo eni nti ma efe ne Vaticanus ndi ne de Vatican din eto ye eno no omo hunu e be se lance be se almost 800 years ni
na omo hunu saa book no ento na eda ho na ba akon ka ho bio nso ye Codex Sinaiticus saa Codex Sinaiticus no nso no omo ko discover no na ewo Sinai manten Sinai area ho na omo hunu ye eno ntina ye de Sinai to so na koye Sinaiticus din se Sinai din na da so eno nso almost be se aka kako eno nso ache eno nso ache yie pa na mko hunu eno nso ache na saa enwoma we no a omo hwehwe mu no na motena omo no se eno kure bi awom na enwoma no so saa Vatican no so na omo hunu ye no na nye book ba ko pe Old Testament books nyina do no awom na New Testament no so do no so awom Vatican no so de na bi ho a na bi nim ba Sinaiticus no de na do no a wadi sem ma nyina ne efri Matthew no nyina no ne wom to omo hwe mu ade keka de ne e wo nyina ho no no mo hu se ene e we na achapa na fa edi Alexandrian test no a ye minority test no e ho adanse e na omo gina so a omo evance bi e print ye nti omo hwehwe mu no no omo hu se Sinaiticus ko de omo discover ade nche be 140 years ni e be and evance bi a enche bebre sa but omo hwehwe mu no ne ke se enwoma no ye wade sunya bi e fe no paleography na ko se omo a tete nwoma na ya na de ensa twere no ebi no adwuma omo hwe a omo timi ehunu emfi adi ana obi nso adwuma se da okwa yaresa bi a no tetimi examine no ehunu ade bi ye ha wo na adwuma saa na nkofo bi nso adwuma no ene saa ade me kan di manuscript no a omo fa omo timi hunu se adi be nfie be oha ana adi nfie be se ebi a 600 years ni ndo omo hwehwe mu no na yeso omo se is almost 1700 years ni na saa book no omo ko discover na ye twere ye na saa chepa na no na ye ka ho asama kyerem obi a ha say die ana so ye fa na 1600 years okra o de ye fa na saa ebeboa na ni nyina no ye be ka be wiye se eboa ma onyame ansam no edi eche no kra no saa ba ye no kore ma ye enye se edi minority ni ho adanse enti ni nyame ansam o ne mo eboa ma onyankopɔn ansam no ye hunu se ye edi eche se si yi a eye Bible no ya twere mu di amaye no saa ansam no ye no kore pa bi se no bebre nu a aba bedi ho adanse kora nso amaye amen good maka se omo de New Testament no esi ho no ese enam kwa ba miensa so ne ba ese mo kai de ba kwa ese manuscript no omo hwe eno ye na fe 2 version no e ka version so bi ati ase ese mo bododo na use twi version e bi so use akuapen version ti sa omo hwe version no omo de compare se we no anyini che we nso de na no na e baaye na omo ahwehwem ena no enu da nten so a obi nso e no fancy bi a patristic no enso akoye the writings of the church fathers ye papa no advance bi a church fathers no nso no omo twetwe books ti omo hwe omo books no omo twe no quotations bi omo yiye no ye ka church fathers no a ena church fathers ya e ben ka omo asemi mu bi eye nkofo bi a advance bi a asmafo no chi no e ben se be 300 years efri se Yesu baaye no ebesi be 300 years ni ebe kotu omo books bi omo twere omo wachi nso ebre nu anso baaye to omo fa san nkofo no ma omo twere no nso a no mo omo quotations na omo kotu ye no no mo de atoto de omo wo no ho no mo timi ehunu se ne tese tetefo no na we ni wo ho dina se aboa ma de omo pese omo de New Testament ni si wo no no mo de asi wo nti obi anfa na dwene eni ase na echipa yie pa wadwene ide ade ne ka no a wanhwene ya asenu banya odenden de kasa asem nti ase ebi wa na wadwene na firi so ebi wa na e story bi ni ye narrate ya but ebi ana wo dwene obi odo ka ho ana wo ba no bibi kakra bi si nti wadwene ba so wadwene ba sam no so a na firi so wadwene ba sam wanhwene kra e becha pa ma wo pa kasa asem na asem kra da ye mfansi ye na kyerɛ adwene no eni de ye ka no so amen na de ye twa adwene so nse enam se ene no enhwemu no ama ye hunu se original se no ye wone se ne wo ho mienu original na nkasa de ye mienu ya sa
be fe ba ko say na ba ko say minority and majority and ho na enam se yetini yi nyina asi wonti na de Nyankopon adaroma me ka se yen ana se the whole yayi nyina asi wonti no se ye fa church fathers no a ne ken kai a ne de to de yayi asi wa two originals no a ye Basantan ene Alexander na ho a etimi hunu de church father no de o twere wi no ne de no oyi firi ase some mo follow because say ne de say ene ya tira tim Nyankopon asema mama hunu se ebia ma chapter 1 verse 1 no ebia de oye no se de ya twe no difo Isaiah ngoma mu no na eye minority na majority na ye de na ye minority na de okase wo twe na difo no mu na eye de ahia majority edi ukoto ban aboro kra no a na wankasa no pese ohunu akua pen version no a eno ansa wo bie mu no ohunu wo bie mu abohu se ha no we ni se di a ene eye we no we ni se di a obi a ne bufu ne nua wamfa kanka ho de a eye minority ndo ori kwaka ho de eye majority nti sana sade ne wahu no sana ni ndifo no so hunu ni ndifo no timi nka Hebrew ni Greek ni timi hunu difference ewu mu nti chief kana be se mo matimi ehunu sa we de etwi na be se mu amen. Very good. And by some time, no, the far the man said, "Dear church fathers, no, do a more tray, no, a more tray, cast or more tray, and yes, a quotation or tray you, Nimum or tray book, a be an or where can heaven be located, and where is heaven located? Maybe a fine heaven, or and a fine heaven, or none book, no. Maybe our quote to Revelation 21, maybe 2. No, training in a room. So, to a trade woman, the book, if I can kaya, you won't have quotation in a room. And they say, you can cast a quotation in one. You're better to know her. And I told my bedman was a church father way, say Iranioswa. Quotation radio, if you have seen. The neighbor will say, and another person, that's how I could take, that's how we know now. Because a quote 2 years. And also a Brahma in Rimono. Ekwan kai bebre na ade ba ko mo no se adesua mu no anase enhwemo research no eda ne bi pepe se when ka church fathers no quotations and citations no de mo kotu kopie nyina wo mo ngoma no mu a ohwemu pa no a dodo no no ekoye majority test no ene wo mu mo we church fathers no a majority test no na eno mum e wo mu mo pa ye chen minority no Monyano nso yes say church fathers no say wo church fathers ni books na kan kan ya na wonim de me kan ya obohu no say quotation mu ko tu ye no say wo bebre a de me kan de nhwemu bi akoso na adana di bebre e kire say church fathers no omo quotations na omo trek on books no mu no say ofa minority ni majority no a ya na majority no e don so bebre e wo a chain we no but I don't want say na minority nso nim ne mo open do mo dia we na don so amen na die ye kan say omo quotation no e ana emienu obu ha church father no o quote no e bia na manuscript no da ne nche ka manuscript say bia vansa bible da won nche na bible da won nche na o hwemu no quote dia ahwe the book and I be a memory. I will not anymore. Said the movie between I said, Yankopon do we are say. So then about one of my Weber the 1 year on your down, which me accurate, but that time also no Bible. Send you a free memory. And the Enos Hanum said the free memory for the few the Macassi and Kana Macassi about him. Just say in Nimo Yaginimo. Praise the Lord. One of what they must see about quotation by one to them. Quotation by Kupa or Bible. Wa hweba book my quotation ba mpaja man sama mehwe amen pana wo de me mu sama obu ha otibi as woni quotation ba ho so wa hweba buru mo wontimi nkotu mo yema mo den nti yema mo den hu se ihwemu a itimi kotu ya hwemu nso a itimi kotu di ohwemu kotu ye ne de wa hwemu an kotu no se the quotation at the end of the day no sa sama mo nyina kan na record ya yebehu ba bi oyi asam nso efiri ye amen. And the church fathers, no,
ya kan mi enu to omo quotation no ntwere ye no ai da se yese omo ntwere book no na manuscript nda omo nkyai e na omo quote hye mu ana eno omo nkyai akora no a omo adwene mu but so far as omo adwene mu di ahye mu that time no entimi nkyere se na wona adwene mu e na odi hye mu ana na obi di hye mu no de ehun se na wo ho amen very good die behwe ye hwenya ngopon yesu akono se church fathers no omo use majority test no more dia ye benya lesson ye afiri mu omo amadwene mna ha sei yen so ye hu se church fathers no omo use dia hin more majority no more and they say ye fa ka so omo use no more a ebia me ye be boso ya me be kotu bi a kire mu ebia ye fa Polycarp ni book a Polycarp book no twere ye no ye be hunu se Polycarp book no minority test ebi woni die num ena majority test no ni die mu first ne mfene saa wo first pa ne ye mfene saa wo na ena ye benya ni mienu ntina me ekotu ne saa ede se wo ka se na menyem kwa me ana na menyem set no wo so ye fu na wo ye set but when you want to deal with me kotu saa the answer when asam na ba ye nchenti na me ye ka ne saa se omo no ye hwa no when ye minority no ye majority but omo no mo nim ne saa amen enti se omo yusu majority ni more dia ena na ye nso no ye nya dusu mfim se majority na emma more details ne se wo se ye nso de metum ofo no se ena ye nso ye ma majority no ni reading no enu momu anya more mayen ba na nche se enu nkwa na se yusu amen but ye be yusu no more nanso ye nyi minority no ensi nche because both are there to help us awo ye nkwaji oni mienu nyina no ye se minority no majority no ni nyina ho se boaye eni ba bia minority ni to sin no minority ni to sin no majority ni betimi akorete na aboa saa na ba bia majority no to sin no minority ni nso betimi nso aye amana aboa praise the Lord amen tiese ba bia minority no etosin no majority no betimi nso aboa no ena ba bia majority no nso etosin no we nso betimi aboa na yese ni nyinu nyina ho se boae ndi nya se ewo ho eye ana se nye nya se ewo ho no eye because ni mienu no emu bia ho se boae ti ba bia we no ebia sinto baaye no na we nso akorete ndi yen no nso bebre ni mu ya na se to other theologians no ya na ebiri wo ha minority no eye more reliable than majority to other theologians no ko phobia omo even some theologians no and to others no majority no so eye more reliable than minority and the can say whatever reason bia omo de man no bia no ni menu nyina ho say bebo haye on say meruade very good enti adwena omo de kan ye nie ana adwena omo de support minority ni nie na adwena omo de support majority ni nyina na say ho say bebo haye enti ebia no bibusa say ene version be na ye read the catch one say read what you always read amen yes say anti kenkai de da o kenkai nemum if you say ubetimi dia improve yourself na just say okai King James version kwa no a on say obekọ one line okay new version new international version abekọ one line nkwa okay twi nkwa abekọ one line ti emere bia no ubenya dia na metima improve ho dia bo modern se unmaken kai dia mani nyina ho hia nemum ye de compare bi ebi wo a yesem apart from say yesu we nyina no the effect mistranslation so mu and the King James version any other versions ni nyina no the omo tira ase esi ni tira ase ni de emfa nya dwuma mfa nse mo adwini mu ti Bible no se ye kan ni hu sa ase de na e yadwoa omo ko ye no kwamena de a e be se agina fe ne sei mo ha
asɔre fo mo ha sɛ ɛyɛ boɔ ɛna ɔmo yɛ mfam nso kɔ yɛ ne edua a ɛbɛfɛ ne sɛn bɛkɔ so ɛbɛfɛ ne ɛboɔ yɛhɛ no nso nti wobɛtuma improve ho deɛ a improve ho but obi wɔ kɔ wotumi kaa twi koraa no enyame adom a kɔkɔ atena saa adom no mu ɛna obi wɔ so wotuma kankan ne nyinaa deɛ a ma bi ya mo de wo mo ne sɛ Nyankopɔn ɛde ebinom asi hɔ sɛ ɔmo mo a ɔmo nim na ɔmo enhunu na ɔmo amfom kwae Onyankopɔn ɔde binom asi hɔ ebi ha na sɛ ɛnɛ mo te yɛ na asi Onyankopɔn ɔde binom asi hɔ sɛ nkrɔfoɔ bi enhunu ɛma wɔn a ɔmo nim sɛ deɛ bɛyɛ wɔn anim no ɔmo ɛmfom kwae na ɔmo tumi ehunu ɛkwampa ɛde ɔmo kɔ nkwa mu na ɔmo nso a wɔn nim na ɔmo fom no nso kɔkɔ amen nti wa wonim no na wopɛ heaven akɔ no Onyankopɔn ma wonyera da obeyi buafo ama wo sɛ deɛ bɛyɛ a wo no wɔmfom kwae praise the Lord na ɔmo nso a ɔmo boapa ɛfom no ya wɔne ɔmo sɛ boapayɔ no na wie nie ti mo hɛ no nso ti yɛma mo ne bebre nso sɛ yɛbɛyɛ research more so na abasa bi a esua Bible no yɛn nyinaa obiara ma Bible no sua bɛn no wobɔ mpaeɛ usua Bible no wohwehwem sɛ yɛkyerɛ wade a deɛ wɔkyerɛ wade no ɔmmere bebree ɛna wɔn wa yɛkyerɛ wade no nso wɔn nso ɔmmere ne sɛ abamu aboa kɔdɛmɔ na wɔkenkan no wakenkan bebree Awurade adɔm so ti deɛ no wɔkyerɛ wɔ no wɔmmere ɛna wɔn nso a yɛkyerɛ wɔ no wɔmmere abasa no ɛboa nyɛ sɛ yɛkyerɛ wɔ no sɛ wonim bebree a wɔn a yɛkyerɛ wɔ no wɔbrɛ deɛ wɔkyerɛ wɔ no nso wɔbrɛ ɛyɛ papa ɛnyɛ papa na afei mo taa bɔkɔ no sɛ mo ntaa mmɔko wɔ asɔre mu wotaa bɔkɔ wɔ asɔre mu wɔba na lɛsɛ yɛsua no bebree no gu akyi deɛ yɛsua gu akyi no nso no na wɔn nkwagyeɛ no ho adwuma na wɔyɛ ho mfomsoɔ na wɔde nkwagyeɛ asɛm no ho ka bebree wɔahwɛ ebedum ebe no na areas na ahali bebree yɛayɛ nsa yɛntwa bi mu praise him nti yɛyɛ research mo a ɛboa sɛ yɛsɛ woyɛ research mo a ɛdeɛ na ɛde ba woboa hwan na ɔkyekyerɛfoɔ no nso yɛ dɛn ɛboa wo ɛyɛ sɛ ɛma adesua ɛyɛ mmerɛ na mmom to obiara yɛdeɛ wobɛtumi biara boa wo ho na wanka akyi wɔn wɔde ma sɛ biara deɛ wobɛtumi ayɛ biara boa wo ho biara yɛboa wo ho sɛ obi na ɔbɛsɛ na ma na kenkan ama wo ama ne kenkan ama wo na afei yɛbɛkɔ nneɛma bebree mu na mmom ntumika ɛni deɛ Onyankopɔn ɛde na si wɔ sɛ wɔnkyerɛ wɔ kwan no anim Onyankopɔn de obi si wɔ sɛ wɔnkyerɛ wɔ kwan a hwɛ yie no wantumika ankɔdi n'anim nyɛ saa wobɛpira kɔsɛ ebia na wo no anim no nyɛ na sɛ wotɔ bo ase nti yɛhwɛ ne bebree koraa no sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛnhwiri nkɔdi anim amen maka sɛ ɛsɛ nhwɛmu no kyerɛ sɛ church fathers ɔmkɔtu deɛ he majority no amɔ but ɛno nso nkyerɛ sɛ bi a ɔmo nso ayi minority no si nkyɛe na yɛbɛhwɛ yɛnhwɛ yɛbɛfa ɔmo books no mu bi ne yɛakotu scriptures no ebi yɛanka nyinaa koraa na mmatwerɛtwerɛ na mokɔ a motumi nso akenkae na wɔhunu sɛ ebi a deɛ ɛnɛ wo kenkae no tetefoɔ no nso kenkae ti ɛnyɛ na ɛnyɛ na Bible na abato yɛ ni o tetefoɔ no ebi wɔ ɔmo nkyɛn a na ɔmo nso hyia mu sɛ deɛ nso ahyia mu yia na obi gyina ɔmo mfimfini tumi kyerɛ ɔmo nyame asɛm ɔmo ka nyame asɛm na ebinom tuwa na ɔmo da na ebinom nso ɔdwene efetetete na bɔnsam ha ebinom na bɔnsam no yɛnya nkunim fi wiase to bɛkɔ so aha ebinom na ebinom nso edi bɔnsam so nkunim hɔ na edi bɔnsam so nkunim wɔ asɛmboye ho mɔm nsɛm awurade very good ti yehu obo funu nyinaa ɛde nyame ase ɛwɔ yɛhwɛ Polycarp owura Polycarp yɛ onipa bi a na ɔyɛ John ne student ti Polycarp ɔtena John ɔtwerɛ adiyisɛm no de onua meka ne ho asɛm yɛfɛ ne Polycarp no na ɔyɛ ne student ti wɔn na tete no sɛ de mo aba yɛ na ase ya ne yɛtete mu yi saa na ɔno nso na ɔteɛ na ɔno na wɔyɛ bishop of Church of Smyrna no yɛ sɛ mo kenka adiyisɛm mu no yɛfɛ ne Smyrna sɛ mo aka adiyisɛm mu yɛwɔ Laodikia ɛna yɛwɔ Ephesus sɛ mo kenka ho pɛn
On the no on the bishop no that sorry I was a man and on the two no no so or trade books Thomas Map on a choir or move and on the new move or trade book in the book no trade our command Philippians meaning our I can carry our to what command Philippians no oko 2 baby oko 2 me any quotations no quotation no go 2 you know obu ha Polycarp no one otimi ko 2 be free minority no ko 2 be free majority makasa anyasa majority da ho no mo mu some mo nti na me fairness ha no na mo timi ate ase and we have first Timothy 6:7 no ho no minority okotu free minority eno no mo de na actually mo kofi am e ba hwem yese first Timothy no ko 2 ye no ene minority na ekoro ena wasa ko 2 emu bi nso free first Peter 1:8 emu bi wa ko so meken kai eno nso sa 2 verses me mesa me for no nko an de no ko 2 free sa 2 verses nyina e minority test sa quotation we no enye majority amen but so far me fa ba ka ho a 1 John chapter 4 verse 3 eno kwa bi eno say ye twi no ha say e majority test o yi free majority testing to won say on the 1 John mo kan kaya wo de ama men kan akere na ntimi mo am o say ye mi bible no say e bi wo mo nchen 1 John chapter 4 verse 3 ti o ka wo de no kra no a eye majority test ndi ha say no ye ni nyina e ka say e be kan kai ni nyina akwa na nkan akwa nke nkone nti ebu wa meken kan won se 43 no se na honhom bia on ka se Yesu aba hunamu no emfiri Nyankopɔn mu na ye ni antichrist amode se oba wiase na fonya ba wiase no ye ken kai e majority test ya we majority test se enye minority ya eni so bi kura kan ope so nya na sample kwa wo NIV no now and as a revised standard version now they compare King James version na obehunu but o Greek no so a show the answer no Polycarp no ehun say o you should both and our you should both very good what the nyina de ye ko na e student ba ko no so ba ko say fan Ignatius no so nani hunu asomafo no ono so nani hunu Awurade asomafo no onna na eye bishop na oda Church of Antiochia maybe a 2 Christopher ni say ye 2 nyamsomfo ni say Christopher no ona na da no nti na Peter ne to ano nti Peter no machi no ona na ya bishop na oda asafo na no ono so twere books bebre kuma Roman fo no na Ephesians fo ni books no e wo hobesi ne no so ne quotation no we have Ephesians chapter 4 verse 6 ya eno me dem twere Ephesians chapter 4 verse 6 no eno no okotu free minority mo he no so na Ephesians chapter 6 verse 12 nso no okotu free majority Ephesians chapter 4 you want a majority ho and you want a minority ho how the making can be American nyina be a differences ho oh anya be bia o mu nyina agree quotation bia meko to bia mamu bia na be bia minority for ye ni say majority for ye ni say na de o mu nyina agree ya de me mfa mba nti de be bia ya de na o mu disagree ya na we ko ha say amen ana but ha say no ti ehun say akwa pa anya sa very good Iranians so yate ne ho asem bebre Iranians so hwe Mark chapter 1 verse 1 ho de say yebusa amoamu hunu say mo we ne baba gu motim Mark chapter 1 verse 1 no minority ni ye ne say minority ni ye ne say na bi mo hwe ni e mo de fa Bush road Mark chapter 1 verse 1 was Yesu Kristo asempa fiti anse say that what try ni wo adi o so minority ni say ya try ni wo de ebe mu minority say ya try ni hwan odifo Azia ngoma no mu na majority ni say ya try ni de ehen adifo no na say mo tumu tirim na aboa mo Iranians no ono kotu no ono de no oye no say de ya try ni adifo no mu oko majority ni book na wo try ye no o ka ni book no a ono okotu ni nyina say ka obi quote the whole thing nyina de asemu ono nso oka na say de ya try no wodi adifo no mu ti oko majority
Amen. Anna Matthew 5:22 no so. Matthew chapter 5:22 was say obi a ne bufu ni nua kwa obi a etwi no minority for no say obi a ne bufu ni nua bedi atemu for. Majority for no say obi a ne bufu ni nua kwa bedi atemu for. Eranius no so ono ne book no wɔtwe no ɔkɔ majority ɔkɔ tu say obi a ne bufu ni nua kwa bia no bedi atemu mu efo. Saa enkofo ameka mo asem ne saa Iranians yi kura de ebe se ebe 200 years mu na owuye radi wu achi nti omo ben omo ye closer to the apostolic period pa ti ya mo hia no nso but ana se ye hwe Acts chapter 8:37 so Acts chapter 8:37 on se na eni ma no the testing Philip kan se so do akoma nyina gide se Yesu ne awurade a ese ebo wasu wo nsuo mu no eni ma no the testing. But okay, Iranians ni book no mu a okotu saa asa ni wom. Saa asa mo de majority test ni mu. But any minority testing, but in Iranians no okotu e woni book mu. E wo ben se entie ben se 1800 years ni ye kan wasa mo kire mu. Ni book na ye kan book so me kan wasa bi wa di be 1800 years. E ho wasa me ye kan kire mu. Amen. And after so no so here Acts chapter 9:20 Iranians ni book no ono so okotu se come Saul Nyankopon oje no o kan Yesu hu asem majority ni kire se he preach Jesus and majority ni kire se o preach Christ and some mo kai nti minority we no say ye kan Iranians book no o ko minority se time Paul nya agen sa kire no o kan Yesu hu asem na sa say ni hu say ni book no ekwa ba say very good. And we hear Ephesians 6:12 America ho asemi. Do one one there. Owura bi efe Tertullian. O dem any bar kwa de nya hwe o de twene so obutima bodin bia. Omo nyina ya theologians akase pa. Omo twetwe books akase na mo nyame adwuma kwa akiri. Tertullian so sa Ephesians 6:12 yi. Eno ono so call majority. Amen. Very good. And Clement of Alexandria, omo call majority, omo mbo modin nyina call majority. The majority no, yes, it means happen say. And minority to happen say. Very good. And this and go for Clement of Alexandria. And Saint Origin, omo nyina call choose how the American nyina, but omo nyina call majority. Nda me di bomo no san kofo me ansan nyina no omoko saa efa we but se ohwe owura yi a me kotu no man ye fe no origin no ono an kasa no okọ saa Ephesians 6:12 okọ even say bia majority no the book of from mu aya to den say commentary on Matthew chapter 12 no and commentary on Matthew 12 no but as in so minority okọ ha some people e make no Engineer say ye ko ha ba say no enye na sem a tetefo no no mutimi ene sa amen. Very good. Ena da nchen so a we Matthew 17:21 mo mu die ni mo hwe mo say ya barakate wo se na so sa de wi de na de ban no entimi mfa bibia ntu disem mpaebo ani emuwada minority test no se sa asem nanim e wo majority test na nko am ati mo mu kra mo twi no say ya barakate. But Saint Origin ni book no okotu isemu okotu ni pepe timo hia ne sa asem no ne wo ho mfantu mo ti ntimi emo amo na ana Colossians chapter 2 verse 18 Colossians chapter 2 and also ya na hia kenkan kakra se ye kan ya ho no owura Saint Origin no okotu free ni di okotu free majority na majority ni minority na ose oka Bible no a ye twi no ye mamenka akra ma mumie ho wo de mo atwere mumie ho eno no aye ne ho bibi akra na Colossians chapter 2:18 ose momma obi emma enkunimbo no emmomo sade o ni ne pe ahobrase ene abofosum mu se okura enoma a wahunu pee mu hone wo da mfa nsi wa se okura nema bi a
wahunu pay mu things he had seen. I say no minority nature say okura ne ma bi wahunu pay mu. And now okay majority use King version me hunu say see okay mu so okura ne ma bi wahunu pay mu things he has not seen. Omi enu nyina we say de mama obi na ada mo so obi wa okura abofosom ene ne ma bebiri sa ebi asa eni pa no okura bibi osuso wahunu pay mu wahunu pen ena wo ka ho asem ena we so kire say okay majority for no so kire say okura bibi wahunu pay mu wahunu ye kra no wo ka ho asem wonfa na ne kuna hunu pen and when you has not seen we you has seen has not seen your majority for and has not seen one more and ye tree dey see a tree na man kai e minority test ya and the quote you say okura ne ma wahunu pen mu and okay majority test na dey abeka kire won say okura ne ma bia wahunu pen mu amen sa obi adi akiri cause enche dey na dey ba na wiye you enti ha say no na me boy beka won asem but ye kan Saint Origin nwoma no a ono okotu majority so okura ne ma bia onhunu pan ne ehemfo a as obi kan sem ya asem an onhunu da o je say onhunu da ene okwemu obatoy ene obi so kan say okura bibia as ohunu pan say as ono bibia ono as ohunu da ene okwemu ni nyina ne say e yasam kakra ame bo awe no ye behwe ho asem pa ye natimi abo later ye be kontinechire mu na enche owura bi nso efe no Jason Mata ya ono nso no oye closer to apostolic period ono nso apostolic asmafo na bere so no ono ye man se bi kura no around 200 AD mu be say Yesu ewu achi be say 200 mu na bi owuye obe defend faith ne pa oba be defend faith no enti ono nso hwe Matthew chapter 5 verse 44 no a ye twi no ebarakati yese munhyira mo atamfo na mo mpa ye mo taa mo no samo kenkan mo nse mbubu ha ya barakati na kire se eni original na eye minority for die no nemum ewo majority for die but owura yi ne de no okotu free majority test no straight ti de na enimu anyway mo no we me se ya barakati no won de ni nyina nso ewom ekyirem bibi amen ona what dem say ye munya yen so nyina o me hwade answer good yes munyo kakra bi na mo ma apaka na mo honye hye na fe mun sa entrance amen any entrance God bless you good and say ye hwe Matthew 19:16 so a on say obi ko Yesu nje go bi dan say kire for pa good master mo te pen ade pa be na menye majority for na majority test na good master to wo de na wo mu ni ya kire for pa ade pa be na menye dia na o kan kai minority test so what the any say o mo sa kire for dia na menye dia na eye minority test enti onue sa owura ya meka na ho asa ono so ekotu Jason Mata yi ono okọ majority kire for pa kan is okọ majority test ebi ani nti na say no edonso na ni nyina mu no mfa ma akọ entwa to na fe ye mo no twai so when Revelation 22:14 no a eno say mo kai popular verse ba akọ so enhia na omo horo ntade no mo na mefa epran na kokuru no say mo kai ana ba akọ no so ye ne say I said yes so very good and they say ye hwe owura yi a sa theology en fe ne Tertullian no ono so atwe ne book no otwe mu no so ono so ekọ omo di na sede so okotu from omo di na sede so tinese okọ fine majority na je say de ye ka kire mu nyina na munya lesson bi free mu saka me to mabo asia nke be hunu church fathers no bebre quotation bebre enhwemu na Yesu omo nyina do omo kwa ha say ba majority na edonso edina say yenya lesson bi free mu so da me ka kire mo say se mo ka Bible no a de ma more details no na ebi adanse wo ho no monko so a momfa eno na mo momfa monyi we nso nsi nkyai fa na nso ka ho bi mo hia no nso na timi aboa mo te ase de a eno anu no na je say miss translation no ebe ye fi nkyai
nti ye be sori abompaye ti ye wo solution ne se ko so read ye hene more na ne ye yi minority ne sinche ana ne mo emu bia de mpaso be bre ye ne mo ba akoma more details enti boa wo ho na Nyankopon mo a ade bia ba ya de aboa wo ho bia no ye boa wo ho kenkan bebre have asem ne ka kire mo enti solution ni nya no die nche ya utime kenkan no yese ko so ala dey read what you always read. If you can improve yourself, dear, improve ho. But ma kan kai bia kan ho, dear, ebe boa. Ma wadine mu mie. Na de wo kire wade no, o kan kai bebre, na hu bebre ya. De wo kire wo no wo mmere. Won so ya kire wo no nso no, o mmere. Sa woti da me na ase, na wadine nyina wo Nyankopon asam so a. Nyankopon asam esi ntama wo pa. Esi ntama wo pa. Now sir, what do you need some I can also check 20 minutes can come a casa acquire 1 hour in the casa here. Any panel or problem. We hear deliverance. Amen. You have a quote on the name. Boao, not a sempano. A friend, yes, you are more who said, a friend will be able to back and kind more. Now, when you we say we am why we baby away no cement 25 for kaya minority no adie no mumfini kwahia no ba minority no adie no eye wutwi no ana Alexander majority die no so eye no eno so any King version no ano achi ne behwem die baboa no ene e befa o me nyina ye nsore e ho se e ko ti Bible no ene wo hu se agya no mamudi kai ba ya no a omno mani hunu asomafo no ombo modern trade books ko man krofo bi na omokotu nsem bi wom timi yeso yemamani yenkotu nsem bi enso ya ka kire mo no na ye motimi hunu ba santan test wo ka Bible no am enso okoto Bible dia kire wono kwa no hu ne ntam o fa ya no we die eye ha die wo hunu dooso die wo hunu die wan hunu enha ho Onyankopon de obi asi wo se wo moa eni se wan hunu obaboa na mum die wo hunu die boa ho na no nso moa. And so I catch them in the court to each them on for the betting out here. And that book by and not just a matter book in if you move. You fit Tertullian, Polycarp, Ignatius, and one more Saint Cyprian on the Breno. Ah, a Janamwa, Omopaya. Also, Unamian Samno, Omuku, Omo, I want her. A book of the Dashi, Omuku, Polycarp, Yakono, the Didianti. And to win, a beer money. Ama mo hunu se Bible e kura mo no tetefo ni yusu ye enti Bible no 100% a e Nyankopon asam a wo do hoto so a oboko heaven. Amen. Dia ma differences na e won tem no Bible no asa aso bo maye e de Nyankopon asam ye nsi trase wona tumi eni nyansa ne kase e ye wodia ene wasire bebre e dia da kase ma wo ma enhyirem enkoso a entan ye so ne yakoso a ye nhyira ewo anim ene wiase yeda wase Nyankopon ewo Yesu din mu. Amen.